so obi sim no nim fontom from sa said you be see asa no no wobɛhu sɛ nipa koro n'ani abere pa wonim de ekoso wo fie ene wo ya ebe mani kuna nimu abanyam nti de obɛya ama na ye fɛ no enye obi na bɛka akyerɛ no Dino. A friend and an amateur. You are tikrare and a brare. The fontom from man. Chiremuchira ye fontom from no himana wo ye no. Ubo bia na na ahwe omo mboso. Me man na ebo. O man na ebo. Ai. So ohene kɔ baabi a wo bɔ mamane sɛ kyena wo betu kwan. Nti wo kɔ a fontom from beko. Nti wo sɛ me hyehyɛ me ma no. Na ekɔ kɔbɔ ye wrechi do. Ti no twase wo kobi. Etwase me kobi. Baabi a ye wre kɔ. Ye wra kɔ nkwansa me kobi. Ye wra kɔ obrekum me kobi. Ye wra kɔ agona me kobi. Baabi a ye wra be kobi a na daroma me kobi. Ye nim sɛ fontom from kasa. Aya na utemi hunu sɛ baabi omo bɔ ne de e ka asem bi a to wasoma mo wanye ne ye wadama obia ne baabi a wose wo mobɔ ma ne kasa te sɛ na ada sebre wo mo ba beboyi oye ohene no ombɛbɔ no soronko ada de wo mobɔ ndada no fontom from twene no aya ye bɔ no ye wo mu ahodo enso sɛ wo hene bodwa woda pakamu a e wo twene aye bɔ ma no ɛna nani bire nso a e watchene e boma no na said as breda for me eni bre na ye bebo na de mo mmode adane mako enso amu wo de ye anigye ai se ruada apaka mu aye ntime mod de sabio de wo fra kuntunkune de ani ene no watwe ma adwen siso nti ne metie na metie a ede na meti wo mu obɛkyerem se ampa mo bɔ eni bre de ɛyɛ abɛntwene ne ho uboti se de ye bono eye ni bread ye pa so obi sim no onim fontom from sa se de obi si asa no no ubehun se nipa koro n'ani abere pa asana bamu ama nkomo no ya emu ayeduru nti de obɔ no wo se wo hunu sa san se otiase a nam se obetumi abo wo mo a wo mo bɔ no ya hwɛ se de ye wura sisa no wo te twene na se nti wo sa ne se de twene no ye bono pepepe enti se twene no wote ase na wote se de ye bono no a ye bo a na ye dane no a na won so adane wasa na ma ye hwe nson no ye ntemi ahwe ni nyina kura ye hwe mba me yensa nson no ye wen ese ye wo de ye anibre ena anigye de ena ekon de wosa ye kosa ye kosa ye wo de ye bo twene a ye bo edi ewurachi ena se ye wura ani biria enso ye wo twene a ye bo edi nachi oda pakam na nani abre te se de ye kosie ne yiri e wo nkwansen ye wura na nani abre pa eno nso e wo se de ye si bo no e wo de ye bo e kasa twene ne nyina akasa twene no aye bo no ni nyina wa asekere eti ene wo mu ebo ani bre de na modo mba na de obo ani je timi bo ani bre wo mu mo bo no wo mu a na ebo wo mu nim ni nyina bo wo nim de kasa ne bo wo nim de ye bo na dana ni nyina wo mu ba wo mu timi sesa no wo mu ba ni asesa no enye se ye bojai ni asan bebo ye bo no a timi bo na dana no a makomako nso otwe obi a oti ase ne betumi asa na ye ohene ahemfo nko ade de oti ase twene no untimi mfampa boansa ese wura ai na wo ye be ma na wo be sa de hye no kromu koha wo mo ntoma kire bu a o mu bu twene no koha ye ntoma bo ya ya ase ni aworoworo ye mpaboa e ya hwa de hye no obi mpaboa sa watomra pa timbo ende yetimi chini pa kro de dua ebia no wonim senti na twene no yensa ne basabasa no ti na twene no yensa ne basabasa no nyeso obia fiti ya no ate asim emra wo ho
duku say apart from yewura no de debo esa untimi nsim mfa handkerchief nsa ene ensem wo ho pa na entimi nkoba say bia de wo ba besa no otiase de nanso amamra ne enema hodo bi e wo ho bi wo ho a onhye de nnim ono ya fa chemi bi ene ho usi mu a wo mo bo twene no obi betimi abeprew se mfa duku nsa ebia no onim so onim se adowa yetimi de duku sa enti wo simu a obetimi de duku na besa enso wona obi betimi a draw na attention say debi me kura me gina ho a me ba beprew afiri mu ana me hwim duku no so pesa wo san ho a beti aka kire say tisa wo mpabo a ansana wotima sa twene ne bi wo ya from him a wo de obetumi de asa ai wo betumi de duku nasa me mfa duku nsa na emo me ko ha me ntoma na emo me mpabo ade me hye am ne me wurade asa unkwa na wo sa tumi me ni me wura na esa twene no me ni me wura na esa enti no amamre wo ho no me sa e wo se me ko ha me ntoma de bomi mu e kire ebu a me wo me wura ketefo ntwene no wo tiketwa bi wo mu sa abere watia no e bonene ne yetia bi fontonfro bi wo fonton from twene no eye obane na bema ne ntu an se twene na ye mienu eye boma emu odu bema ne nimu odu ntie bomu a uhunu se wei emu odu sin wei de yen ne boma no de si de wo bo ne benkum ana nifa ni de si nifa no ye bema de si se mimi gina se ya de si mi nifa no na ye bema ai na de to opa de yen ne de boma no bema no ana obande se ni nyina ye friend sa na ima we de nke nya ya nke o ma bebo ama de wo kan ye sipi nanso wadaroma ye besan aba na wo mu boni mu no ye ti asem bia wo ho a ye beba na obi pesu osun a mutimi kire obi pesu osun a de so oba me ma no ho mu kire eni wo mu be kasa ebi nso kokko kira kusua na ne me yaba ye wo ha ne fie Awurade ya adom a ye betwen ye wura dwoada ye wura bakwa na ye nso ye ko nan san nyina mu ha ye wo ha mo bebo ne nyina sa ye bebo sa ani brempo a se ye wura na ni ata akoko wa na madam adi ni bi na mecha de o te krare ani brare so ne fonton from me man me wura me chia obabi a wo bia pia awusia nyan support TV so enie nokre yagusu edi nkomo ye ni nkomo kakra wa ha hu na ye hu se ene amampanimfo dodo no aba na mai mu akwa meje osumini madam awudin na usu amprenwo esipim akonwa ho ade kuma se bo hyen hema akonwa ho ade eno ya bodin na prenwo mra ne esipim so ne akonwa ahemfo nyina atena so ti akonwa ho ade ehin komo ne ebo bo hyen asama me kan de efri adanse bo na o me nya ebusua no edin emprenwo ne baba na wode ne yi musu ema ye de nya ebusua no edin ne emprenwo no eno nti no si esipim mo ka se esipim akonwa ho ade ono na ogina na akonwa ne ma akonwa ne gina ye nti so ti esipim a na chese adanse bona ne ba nam ne so ma ye nya ebusua no edin ne emprenwo mra ne eni esipim prenwo esipim me kan sa asemi nwa prenwo esipim akonwa ho ade osem dia akonwa ho ade ka ho sa na me ye hunu se mo bebo ye wura na se na ahema jakuma difi mo bebo na chidom ye nyina ye da asebre na atofom menkasefa de maka todwa nanso ene imprempren ayete hei hyehye ya hodo bi egu akwa mu a mo ma mo beye no sa anwumre di wo mu ane se ye wura ye de ni free e bi okoye na sabia be fie se de tie no ne debrichi ye ne ye yere enne no de niema wodi eba be yi ni kunadwaye wo be sani suprekun wo be hwie ni suprekun etwato nti enwumre ya tena se ye behwe no ni suprekun a wo ba be hwie no aman himeba abremponfo ba
nananom wohwe ne yere no abusua ene dom abusua ni nyina ahia wa ha a ye betwen se wode ne kunu adwaade ebeba adwaade ne kire se ye besane supreko a onwaa ne biemu eno na momo be ya dansefo ye be ya dansefo adwaade no nti we eye de wasoma mo ana mo beti akwaka kire ewura dabi ye de ye mampanifo ana se ye ahemafo ne de ya sede se obrempon kesiesi tofom na dwumadi kesi bi se koso a wo se ye ba ne be ya dansefo wo eno nche se yekobo ewura mane yewura nim ye be koso ne nyina wonim dada enti ye de ye tena mu bi se de be ya e be ya dansefo ne domo e be firi ba bi be ba ne bia na wo bi wo mu no mu nim se de amamre ne amane etie enti omu no se ombeto mampanifo a wani die ne obuo soronko mu de be ma ade na omu be hwe no eno nti ne ya betena mu bi esi asene techerema de wo mu bompa moye mai de eden akonani no mabo epene no we mu kire no niema hodo wo so wode ba ene mpode wo so wo yansa no waye adwade sebi da sebreyire wawa no mfie bebre waware no mfie bebre na niema bebre sia mo no ankasa so ede nani ehunu ene oba waware obrempon kese wo hene kese sedie wonim de ekoso wo fie ene wo ya ebemani kunani mu abanyam nti de obeya ama na ye fe no enye obi na be ka kire no de wo ye ne na wotwe dakra no enim se we no ebeye nwanwa be sensa nti ye de ejini di se obeya ama na ye fe pa mako ebi mu dwumadi ahodo bi a besen no mo de niema ahodo bi aka ho ene se ne de na eba no de na mo hwehwe se be ka ho ama otumi kofa ba na watomra ontomre bia sense sese no okunafo no ebusua na fa na ka wo mo ho se ebusua fa okunafo ka wo mo ho a wo ne nyi ade achinyegye wo nyini ni ayibia ne ba se bi mpanifo se wo de kokromotie ko ayi ade asotro gya wo kwan obu a okoye kuna wo ba bia wono na kire de opeso wo ye betimeka se na wotwe da no ne ebusua atena se wo hunu de ni kunu pene de wo mpe wo hunu de odi ye ni kunu be ye fe no eno nti wono ba panyini saa no wonim de obeye ama na ade na ye fefefe ti we de akinye bia ni ho nya afe ni ye be hwem de ode be bia nim se be ye fefefe esanse wono ankasa no ne ho fe ti de oye bia na be ye fe na ma ye dase mesme da wase kura preko enim sebe odwambubu bia si kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo brani pie frimantam ba hin se pe enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame